Obi biara akɔ aba de ba attention trending issues so. Ae, na sɛ megye m'adwa sɛ yɛ a na ɛyɛ mo somfo. Adwua na adehyeɛ Akosua sɛ one powerful bracket. Ae, me na mede attention trending issues no reba abɛsom mo. Abusuafo, awerɛhosɛm bi asi wɔ Asante mantam mu, ae, AKNUST student baako, sukuuni baako, n'adamfo paa, ne yɔnko brɛbo a ɔne no bɔ kosua tafere paa na waku no yayaaya ɛnam sɛ ɔse ne T-shirt, ae, T-shirt, boys boy T-shirt yɛ bia a ɔhyɛ na wahwehwɛ a ɔnhu. Esiane sɛ aberanteɛ yi bɛn n'adamfo yi yie paa nti, ɔsusu sɛ n'adamfo no afa ahyɛ anaasɛ wafa asie anaasɛ sei nti akasakasa a ɛsii wɔn ntam no, wei nam so ama ɔtam sekan bi yɛ dɛn de wɔɔ no ama sɛ me ne wo kasa yi, aberanteɛ no atoa nananom wɔ nseɛ do. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no. Nteɛ a yɛteɛ no yɛn ani anyɛ ho, yɛnnim bebree firi baeɛ. Anyɛ biara, ɛdɛn na ɛsiiɛ ma wo ba no yɛtwitwa no sekan yi? Yoo meda ase. Mepakyɛw Kukuada na adeɛ bɛkye Yawada no me ba no kyerɛ a wɔn kɔ sua adeɛ anadwo no ara ɔwɔ three a Nyame yɛ adom a wɔn bɛtwerɛ nti wɔn kɔ sua adeɛ plɛm wɔn kɔ sua adeɛ aa wɔn sua adeɛ a na wɔn dɔɔso kakra. Ɛna ɔyɛɛ sɛ dede wɔ hɔnom no ɔmpɛ dede saa nti ne ɔkɔ class room no a ɛtoa so no na ɔno no atena hɔnom na asua adeɛ. Ɛna ɔkɔɔ saa class room na ɔka kyerɛɛ ɛɛ ne mate foɔ no sɛ sɛ wɔn rekɔ a wɔn mfrɛ no. Ɛna ɔno wɔ saa class room no sɛnea wɔn nso wɔn yɛ sɛ wɔn nso wɔ anim ha sei ɛna wɔn resua adeɛ. Nti wɔn resua adeɛ no ara Afei ɔte sɛ ɛhɔ ayɛ dinn nti na ɔntumi hu sɛ ah, wɔafa mu ada anaasɛ wɔrekɔ. Enti na kyerɛ sɛ wɔayɛ no sɛ ɛnneɛ adɛn nti ebia ɔbɛboa ne book no ano na kyerɛ sɛ waba abɛhwɛ sɛ wɔapɔn kɔ a na wɔamfrɛ no a ɔno nso so aba dɔm aba abɛda. Ɛno nti ɔte sɛ ɛpono no a ɔwɔ hɔ a ɔresua adeɛ no, biribi apem no pono no nti na ofii sɛ bi a wɔn koraa na ɛrefrɛ no ɛna ɔbɔɔ ne classmate no baako din na wasan abɔ din no biom. Afei na pono no abie prɛko pɛ. Nti ɛpono no pie prɛko pɛ no na obi ɔhyɛ kyɛ ɛna ɔde hanky akyekyere ne hwene ne n'ano ɛna wabɔ no kɔɔ ne kwan akyi na ɔkuta kotokuro. Nti owura hɔ nom na ɔmo kyaagye fon na watu fon no na ɔba me ba no so sɛ fa wo fon ma me. Na ɔse mepaakyɛw menni fon. Ɔse fa fon bra. Ɔse menni fon. Na watwia kyerɛ nko ɔpae ne tiri mu mmienu ɛna ɔyii ne tiri kakra na ɛkaa ne tiri ne n'ani n'ani benkum no. Paw! Hɔ ara na wɔpia table no a wɔte so no a wɔresua adeɛ no pem saa ayini no, round rɔba no. Nti wɔpia pem no no ɛna wɔne no, ne ba no bam no na kikiri kikiri. Nti kikiri kikiri no na hanky no a wɔde abɔ n'ano no yii bɛguu ne kɔn mu. Ɛna ne kyɛ no tui. Nti kikiri kikiri no me ba no tɔɔ fam ɛna ɔsɔ no ɔne akoa no nti Nyame ayɛ no sɛ tɛm a ɔyɛɛ nsa no sɛ table no alɔko akoa no a akoa no ntumi ansa afa amma no so biom ɛna me ba no gye sika no firi ne nsam nti akoa no dwane na ɔse ah wo saa boy wei woni kyɛ sɛ wɔnim no wɔ sukuu mu hɔ nom ɔwɔ fam tu wo wo saa boy wei woni wo na wabɛyɛ me saa no Ɛna boy no di mmirika kirikirikiri na ɔkɔe na me ba no mogya na ɔdi mmirika de baa ne dɔm na ɔfaa sekan no ɔna de baa ne dɔm hɔ nti ɔbaeɛ no ɛna n'ayifo no ne classmate fo sɛ ei na hwan na yɛ ɔsaa no ɛna ɔkyerɛ saa boy no a ɔyɛ ne saa no ɔmo rush kɔɔ ne dɔm hɔ na boy no ni hɔ. Ɛna ɔmo maa me ba no so ɔmo kɔ house master hɔ nom ɛna house master nso so ɔmo sɔre yɛ a ɔmo yɛ yɛ a ɔmo de no baa Ejisu Government Hospital nti mpakyɛw asɛm deɛ ɛyɛ nokorɛ. Na anyɛ bi ɛna sɛ aberanteɛ no kɔɔ hɔ ɔyɛ day student anaasɛ ɔyɛ boarder? Aberanteɛ no nso yɛ boarder wɔ sukuu mu hɔ. Na onya abrantan yi wɔ he? Ɛno mmom deɛ mentumi nkyerɛ. Enti ɔkɔe sɛ ɔne wo ba na ɔne wo ba no wɔ asɛm dada anaasɛ phone nti ara phone wia nti ara na ɔkɔeɛ? Daabi, me ba ɔne me ba no nni asɛm. Ɔno deɛ ɔyɛ te sɛ boy no wɔyɛ menka sɛ arm robber. A monim no? Daabi, obiara nnim no. Na ɔnyɛ arm robber masa sɛ na wasi adrɛse ne ho a ɔde kɔɔ ne so yi. Ɛdeɛn nti a ɔkɔeɛ so phone a obi charge na ɔtuiɛ ɛna ɔbisa sɛ fa phone ma me. Me ba yi sɛ ɔnkuta phone. Ɔsi fa phone ma me. Ɔsi menni phone. Ɛnti dɛ sɛ deɛ otwitwaa wo ba yi yɛ student ɔno nso Adwosoman Senior High School hɔ. Mepakyɛw ae, yɛ a me ba no nnim no, term a kikirikikiri kɔ so no a ɛkyɛ no a ɛhyɛ no no tuiɛ na hanky no a ɔde akyekyere n'ano no a nka obiara nhu no no, hanky no nso wɔyɛ de guu ne kɔn mu no, ɛna me ba ka kyerɛ sɛ ah wo saa boy wei wonni, ɔnnim no wɔ fam tu, nnim ne din. Ɛnti aberanteɛ no wɔ he, deɛ ɔdii saa amimsɛm yi? Ah ayi ɛkɔ police station ɛma policefoɔ ɛyɛɛ ɛkyee no nti yɛwɔ da no anwummerɛ anaa ɛfiri da no anwummerɛ na ɔmaa no bail. A ɔda so wɔ sukuu mu hɔ? Ɛno deɛ mennim deɛ. Okay. Aha sɛ sukuufo no nti ɛbaa saa no ɛna wɔn yɛyɛ wɔn breakii wɔn wɔn kɔ midterms nti asɛm no sii ansa na Wɔn bɛkɔ midterms, wɔn bɛ break wɔn ama wɔn akɔ midterms no, form one and two foɔ no ɛkɔɔ midterms. Na saa aberantewa yi a ɔyɛ biribi a ɛte sei no, moate ne ho asɛm bi da sɛ wɔ ɔyɛ korɔmfoɔ, ɔyɛ ne suban te sɛn? Moate biribi afa ne ho? Pakyɛw asɛ wɔ ayi police ni ne nsɛm investigator no. Ɛyi CID ni no ɔyɛ deɛ ba sɛ yɛ dɛn a nnipa so deɛ yɛ soso yɛtumi fa ase yɛ soso yɛ baako mmienu mmiɛnsa bi. Na nti ɔba no ɔkyɛ sɛ na wɔtwe mmienu ɛdɛn ntam na wɔtwe ɛdɛn anim yi ara nsɔhwɛ no ɔba no ka ho bi. Ɔwɔ SS3 nti nsɔhwɛ a ɛbɛba yi ɔbɛtwerɛ bi ɛna nka ɔkɔkum no no. Na aba no ho te sɛn? Nyame adom, Nyame adom, me ho yɛ. Na ɛsiiɛ no, sukuu, ɛsiane sɛ yɛ sukuuni ne sukuuni no, ɛdɛn na sukuufoɔ mpanimfoɔ no aka de afa ho? Mpakyɛw, sukuufoɔ no deɛ wɔn nka biribiara. Wɔn nka biribiara nkyerɛ yɛn. Okay. House master no deɛ in fact, ɔno deɛ Nyame wayɛ adeɛ paa, Nyame nhyira no. Ɔne ne senior house masters no. Na sɛ bia sukuu panyini paa no deɛ, yɛnte biribiara mfiri ne hɔnom. Owura Charles Owusu, yɛbɛda ase n'anɔpa yi ne berɛ a wanya ama yɛn. Yɛbɛdi asɛm no akyi na yɛabɔ akyire akɔ sukuu hɔ ne polisfoɔ ne yɛn akɔdi nkɔmmɔ. Yɛda ase pii n'anɔpa yi. Abusuafoɔ sɛ mo hwɛɛ video no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yie paa na attention foɔ yɛfa so yɛfa saa akwanya wei so ne ama abranteɛ no abusuafoɔ yɛ akɔ paa ɛnyɛ easy sɛ wo bɛhwɛ wo ba bi from JHS aa till University na kyɛ sɛ mfasoɔ biaa mba so wei koraa deɛ ne yɔkɔ brɛboɔ paa na asa aku no nti abusuafoɔ attention foɔ ma mo yɛ akɔ mo nhyɛ den nso aha ɛna ɛbrɛ bɛma kwan ama yɛde attention trending issues no ɛba akɔ awieɛ na me a mede bɛsom mo ɛdin a megye so ara ne Aduana Adehyeɛ Akosua Serwaa Ampaafo Braketu ae na mesrɛ wo sɛ yɛ social media handles no ae wobɛ kɔmɛnte na wahyɛ na afoforɔ nso so anya bi ahwɛ na wɔhu nneɛma pa a attention foɔ de reso ɔman Ghana. Makra mo.